Sɛ kwan bi da ha sɛ bɛsi hotel nti wotɔ bere mu no mu ɔno ɔbɛpie hɔ. Baabi yɛkɔbɔ yɛ match wɔ AstroTurf no so sɛ akyire din. Ɛnti Saturday. Nti Saturday deɛ minister bɛba. Minister bɛn a? Mustapha Yusuf. Ɔba sports minister. Ghana na mo nye serious nka ɔno nka ɔnyɛ minister. Ghana mo yɛ serious nka ma pam ne dadadada. Saa ho. Ah, na onipa a two twenty something million ɛna ɛde ama wo. Ɛɛ no no ɛyɛ World Cup anaa African Cup nko? Ɛɛ biribiara, everything. Ɛna sisi a me no kasa kura yɛnim sɛ World Cup no sɛ yɛrekɔ o sɛ yɛreba o. Ɛɛ sɛ ne Nigeria nya mbɔe. Nigeriafoɔ ɛɛyɛ meeting a wɔn make sure sɛ wɔn bɛyi mo afiri mu a monkɔ Qatar. Sɛ Qatar na mokɔ no. Ah, yɛkɔ Qatar. Wɔn yɛ meeting dendenden a wɔn make sure sɛ wɔn bɛyi mo de afiri mu. Mo mo te ha sɛ cross country. Wɔn te adi agorɔ. Nti wɔn di agorɔ. Cross country kura atɛkyɛ mu na mo bɛto. Masa mo nyɛ serious. To aso ma yɛn ya. Abusuafoɔ, mmerɛ so agodie mu nsɛm anɔpa yi yɛaboaboa no ama no ne nsɛm ɛndorɔ Champions League matches no ɛtɔ fam, nkurɔfoɔ di nkunim, nkurɔfoɔ si di nkuguo see pakya, yɛde ne mu nsɛm nyinaa no ɛde ɛbrɛw ɛndɛ anɔpa yi. Bɛba fie na afei de afisɛm mu kakra no nso nkɔmmɔ ɛde agyaw ɛndɛ anɔpa yi. Na anɔpa yi deɛ ɛsɛ Kwabena Agyenim ɛboa saa nso no ɔbrɛbɔ no Pokuware Foster as usual, ɔno ɛna yɛ production no nyinaa. Me nso me din ɛde Kofi Agyiwi AJ, ɛna Kwame Asante ɛboa kɔ Facebook na fɛ biribi akɔ yie ɛde ama nansa na ɛbɛkɔ akɔhyɛ nsɛm n'ase no. ODI ɔsɛ me nka mfa nkyɛw sɛ ɔpɛ TV atɔ nko adeɛ a akakye no ɛno ne ODI akakye wokɔpie mu a ɛsɛ wobɛnya do so po ne nyinaa ebi atɔ no afei bi akɔ yie ɛde ama wɔn. Sɛ osika no ɛmbɔ ano koraa, wobɛtumi atuatua no sepoa sempoa sempoa ne 1 cedi ne 10 10 pesewas na adeade a kakra nkra nkra no afei aba no na biribi akɔ yie de ama wo. Sɛ wopɛ fridge atɔ, wobɛnya bi atɔ, deep freezers, gas cookers, blenders, kettles ɛna afei washing machines no ne nyinaa wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ODI akakye a dɔsɛ pɔ ne nyinaa yɛde bi aba sɛ de bɛpɛ bi tɔ na afei bia ɛnkɔ yie ɛnso ɛmfama wo. Wode w'ani akyerɛ mu ɛwɔ Henkan FM ha, woba wobɛhia wobɛhyia mpanimfoɔ na afei no mu adi nkɔmmɔ na biribia ɛnso akɔ yie ɛde ama wo. Wo ne ɔmo andi nkɔmmɔ ɛwɔ 0550 900 600, 0550 900 600. Wofrɛ ODI a, ɔmbɛgye wo so no wadi nkɔmmɔ afei bia kɔ yie ɛnso ɛde ama wo. Yɛnhyɛ nsɛm no ase ndɛ nɔpa yi ɛmfɛmfiri ɛyɛ EPL. Ɛndɛ matches no ebi ɛtɔ fam na sɛyi ɛna esi akɔ. Burnley ɛtena fie, wɔne Tottenham Hotspur ɛde bɛbɔ ne 7:30 p.m. no game no ɛtɔ fam. Watford wɔtena fie, wɔne Crystal Palace ɛde ɛbɔ ne 7:30 p.m. no game no ɛtɔ fam. Liverpool wɔtena fie, wɔne Leeds United ɛde bɛbɔ ne 7:45 p.m. no game no ɛtɔ fam. Na ɛndra da Champions League no kyɛ sɛ na ayere sɛ bɛnta na ɔrekɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Chelsea akakye a ɛɛ sɛyi ɛna sɛ matches no esi ɛkɔkɔ wieɛ. Chelsea akyi Lille Matropo ɛbɔ mɛka no 2 ama ntumi ante. Aberante a ɛfɛ de Kai Havertz ɛnya one goal ɛna afei Pulisic ɛnso ɛde baako no ɛde pee so ɛma Chelsea ɛhyɛ two. Ɛɛ bɔbɔku a yɛfɛ no Lille Matropo ɛntumi ante ɛyɛ ɛka no. Ɛɛ bɔbɔku a yɛfɛ no Villarreal ɛnso tena fie, wɔhyɛ baako ɛma Juventus ɛnso ɛhyɛ baako. Aberante a yɛfɛ no Daniel ɛyɛ Perego ɛhyɛ ɛka no baako ɛna afei Dusan Vlahovic no ɔno nso ɛhyɛ baako ɛde ma ɛyɛ Juventus bɔbɔku no. Yɛnwura mu ɛnɛ mate so no, Nyame yɛ adom a ɛsa ɛtɔ fam 8 o'clock p.m. no, Atletico Madrid wɔtena fie, ɔne Manchester United ɛde ɛbɔ ni. Saa nso na Benfica ɛtena fie, ɔne Ajax Amsterdam ɛnso ɛde ɛbɔ ni 8 o'clock p.m. a ɛne mate sɛ Nyame yɛ adom a ɛtɔ fam yɛde mu nsɛm no ɛnso ɛde agyaw. Yɛmfiri hɔ na afei yɛndi nkɔmɔ nketenkete kakra ɛnso ɛmfama wo na yɛnte mbra fie na yɛmfa fisɛm no ɛmfa ɛmpe so ɛnso ɛmfama wo. Yɛnkɔ West Ham na yɛndi nkɔmɔ kakra ɛmfɛmfɛ no ɛmfama wo. Reporter efi West Ham ɛnso ɛba ɛne sɛ aberante a fɛn Declan Rice no sisi mpanyinfoɔ apagya ne sika nim, nti Manchester United ɛbɛyɛ den paa so ɔmɛtumi akɔfa akɔda yi ɛnna kɔpia kɔpia bi ɛnso ɛde ama ɔmo a kyɛ sɛ £120 million no ɛne sika kyɛ sɛ mpanyinfoɔ de ato ne ti so a sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ tabiri no ɛbɛsi akan ɛde ma ɔde a ɛsɛ wutua £120 million ansa na aberante a yɛfɛ Declan Rice ɛto ɛbɛgyama si akan ɛde ama wɔ a ne di mu nkɔmɔ no ɛde ɛgyaw. Tottenham Hotspur, yɛnni nkɔmɔ akra. Harry Kane ɛyɛ aberante osi n'akan ɛde ma Tottenham na reporter ɛba ɛne sɛ aberante mpanyinfoɔ egu so a ɔne ne edi nkɔmɔ sɛ ɔbɛtumi asign contract no ɛde ma Tottenham Hotspur, nanso aberanteɛ sɛ ɛnkɔnkɔpem sɛ ɔbɛhu sɛ mpanyinfoɔ ɛbɛkɔ kɔsign players bebree ɛde ɛbɛka ne ho ɛnso no sɛ mpanyinfoɔ ɛmfa ɛmbaeɛ a yɛsɛ nyɛ adeɛ ɔno aberanteɛ a yɛfɛ no Harry Kane no ɔbɛtumi asign contract no a ɛne nkɔmɔ kakra ɛba mede mu nsɛm no. Nso de agyaw yɛnkɔ UEFA na yɛndi nkɔmmɔ kakra nso mfama wo sɛ nim sɛ Champions League a ɛrekɔ so yi, ɛbɛtɔ dwa sɛ finals no ɛba bɛkɔtɔ dwa ɛwɔ ɛyɛ Russia, St Petersburg, a kyɛ sɛ biribia bɛtumi akɔ yie nso de ama mo, anaasɛ Ukraine rider. Na report a ɛba nso no sɛ ɛsia no ntɔkwa bi akɔ akɔsisi a nti UEFA ɛhwɛ sɛ ɔmo consider sɛ antɔ fam nso ɛwɔ ɛyɛ ɛhɔnom deɛ a ɛsɛ ɛbɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ England. Na ɛba England a, na ɛyɛ Wembley Sports Stadium, ɛna sɛ game no ɛnso bɛtumi atɔ fam a yɛde mu nkɔmmɔ no ɛde agyaw. Manchester United report ɛba, David De Gea wɔso ɔne mpanimfoɔ ɛredi nkɔmmɔ, ɔne ɔbue ne pon no ɛnso de ato a ɔbɛtumi asɛde contract no ɛde ma Manchester United a mede mu nsɛm no ɛde agyaw. Ɛndorɔ da Romelu Lukaku wɔatumi ɛnyina mu ansi akan amfama Chelsea. Thomas Tuchel ɛde report no aba, wɔse ɔno a ne pɛm ɛna sɛ wɔma aberanteɛ no ɛnso ambɔ na Saturday no kyɛ sɛ ɔmo ne Crystal Palace, aberanteɛ ɛyɛ seven touches pɛ, ɛna sɛ nneɛma ɛnhyɛ dɛ nkɔ yie, nti ɔno a ɛna ɛbɛnkye no na ɔbɛnkye no nso no biribia ɛkɔ yie ɛde ɛma na mede mu nsɛm no ɛnso ɛde agya. Yɛba fie na afei yɛde afisɛ mu nkɔmɔ kakra ɛnso ɛde ama. Na last story na afei yɛnsi fam deɛ a, aberanteɛ ɛfɛ no ɛyɛ Hakim Ziyech, ɛna afei ɛsɛ kɔ mu ɛwɔ ɛyɛ Chelsea akakyia. Ɛndra da game no ɛtɔ fam no, aberanteɛ ɛkɔ ɛkɔ praeɛ, ɛna afei kyɛ sɛ aberanteɛ a yɛfɛ no Mateo Kovacic no, ɔno nso ɛkɔ kɔ praeɛ. Nti Thomas Tuchel wɔso ogu so ɛhwɛ sɛ Nyankopɔn ayɛ adom a, Sunday game ɛda wɔn anim, ɔmo ne Liverpool, ɔhwɛ sɛ mmeranteɛ ɛho bɛtɔ no bɛtumi agyina mu ɛsi akan ɛde ama wɔn a ɛne nkɔmɔ akra ɛba yɛde mu nsɛm no ɛde ɛgya wɔn. Na yɛsi fam ne deɛ na sɛ New Bafan Herbal Center, ɔmo sɛ mi nka mfɛnkyɛw sɛ ɔmo de Bafan Herbal Mixture no aba abɔnten sɛ etu yadoɔ no ase ɛnso ɛde ama typhoid fever, etu aseɛ ɛde ama stomach ulcer, etu aseɛ kidney failure, etu aseɛ menstrual pains, bi nua no mmaa no ɛno nso no etu aseɛ ɛnso ɛde ama ntuko pɛduro no bi tɔ na afei bia ɛnkɔ yie. Candidiasis white ɛne ɛyɛ sɛ wode pua ne adeadeɛ nyinaa, ɛduro ɛbɛtu aseɛ ɛnso ɛde ama. San so na Bafan Natural Capsules no ɛno nso aba. Wei ɛyɛ mbɛrima no deɛ, gonorrhea no yɛpam no ama sɛ biribia akɔ yie ɛde ama premature ejaculation, ɛno nso ɛsɔre yɛ a na wasan si ne ti ase kunklo, yɛtu aseɛ de ama akɔpa bi na afei bia nkɔ yie ɛnso ɛmfa ɛma wo. Bafan Malamis, malaria no yɛtu aseɛ ɛde ama wo. Headache deɛ ne daa na wo ti no ɛpae wa sa anaasɛ cold ɛna sɛ akyew general body pains no, ɛno nso yɛtu aseɛ ɛde ama wo. Fɔni kyɛ mu ɔkyene drug stores akyemɔda, obɛnya bia tɔ Twumasi Drug Stores, obɛnya bia tɔ Amoafo Pharmacy, obɛnya bia tɔ okɔ Akyease a ɛno nso Sister Becky, ɛna afei Amen Amen ɛyɛ Asamankase, ɛno nso kɔ a obɛnya bia tɔ na bibia akɔ yie ɛde ama wo. Ɛna afei drug stores ɛne pharmacy shop a ɛbɛn ho no ɛne wo dan n'akyi wɔ deɛ na kɔ na kɔpɛ duro bi tɔ ne mpanyinfoɔ ndi nkɔmɔ ɛwɔ 024 0240 581585, 0240 581585. Wo ne mpanyinfoɔ di nkɔmɔ a ɔmbɛgye so na afei bia nso akɔ yie ɛde ama wo, anaso sɛ 0553 511501. Frɛ Bafanfoɔ na ɔmo ne wo ɛndi nkɔmmɔ na biribia ɛnkɔ fine ɛnso ɛmfa ɛma wo. Yɛba fie na yɛndi afisɛm nkɔmmɔ akra ɛnso ɛmfa ma wo. Yɛnkɔnkɔ pie mu ɛwɔ Brekum Chelsea na report ɛba ɛne sɛ first round no so onim sɛ Ghana Premier League no aba na wieyɛ, na ɛba na wieyɛ no kyɛ sɛ Brekum Chelsea fɔ ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Eduan Kufuor Asamoah sɛ ɔno ɛna ɛyɛ ɔmo best player. Kyɛ sɛ ɛyɛ first round of Ghana Premier League no, aberanteɛ no ɛbɔ no mmɔden yie paa, mpanimfoɔ ɛde abasobɔdeɛ no ɛnso akɔ ɛde ama na ɛne report ɛba mɛde mu nsɛm no ɛnso ɛde ɛgyaw. Yɛnkɔ GHALCA na yɛni nkɔmɔ akra ɛnso ɛmfama wo. GHALCA de aba sɛ Nyankopɔn ayɛ adom a, President Cup no ɛba so ɛyɛ March 4th anaasɛ 4th March no, ɛyɛ kyɛ sɛ Friday, ɛna sɛ game no ɛno nso ɛba so between Hearts of Oak ɛna afei Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Na ɔbɛkae a, 2019 ɛna sɛ yɛbɔ President Cup bi a yɛmbɔ biem, ɛno Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛte Hearts of Oak foɔ ɛyɛ ɔmo ho anwea ɛgye ɛde fi ɔmo nsɛm a ɛne report ɛba. Nti Nyankopɔn ɛyɛ adom a, ɛyɛ 4th March no ɛno nso ɛtɔ fam a ɛne nkɔmɔ akra ɛba yɛde mu nsɛm no ɛnso ɛde agyaw. Yɛnwura na afei yɛnni nkɔmɔ akra ɛmfɛmfiri former player ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, former player ɛde ma Ghana Black Stars, aberanteɛ a yɛfa no Emmanuel Agyemabadu ɛnso akakye. Yɛne aberanteɛ ɛdi nkɔmɔ ɛndɛ anɔpɛ yi, ɛna yɛbisa no yɛsɛ adan no Friday no anaasɛ Sunday no soso onyakonya ɛkɔwura mu kɔhwɛ game a ɛsɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛne Hearts of Oak foɔ ɛde ɛbɔ ani no bi, na ɔhwɛ local based players na ebi gyina ne nan so anaasɛ ɔmo ɔhɔnden sɛ ɔmbɛtumi awura mu kɔboa Ghana Black Stars anaasɛ yɛnto nsa mfɛmfrɛ mo ɛwɔ Ghana Black Stars anaa sei. Ɛna ɛyɛ aberanteɛ a yɛfɛ no Emmanuel Agyemabadu ɛde to yɛnim. But in general, yɛba back na yɛhwɛ game na sɛ wohwɛ Hearts of Oak left back no, it was fantastic. To the extent sɛ nnora kwan na na mebisa n'ase na ɔmo se Dwarfs na the same way na ɔbɔbɔ. You see, onim kwan a yɛfa so position yɛ ho. He's very strong, he's good passer of the ball, ɛna ɔwɔ confidence. So this kind of players no, ɛyɛ sɛ ɛma yɛni kɔ ne so. Hearts of Oak goalkeeper, I don't want to talk about him because he's already in the 90. He's wonderful player. Wohwɛ Kɔtɔkɔ, Sharif Mohammed, the kind of midfielder na utility player ɔyɛ na sɛ ɛsɛ ɛyɛ player so a yɛni kɔ ne so. Sɛ metumi kɔ defensive midfield, etumi bɔ. You see him after second half no koraa no, ɔmo withdraw no kɔ. He was fantastic. Nti in general no, yɛwɔ players bi wɔ ha a they can have a call up, some can be in the local Black Stars, ebinom nso age no nkɔɔ soro a wɔn bɛtumi abɔ Black Meteors ne the 20 team no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wɔn na wɔn ahu the kind of Black Star na ɛwɔ hɔ no. Wɔn sɛ wɔfa ranks of the national teams ne nyinaa, wokɔ soro hɔ a, ɛboa wo yie paa. Te sɛ wɔhwɛ yɛ deɛ na metumi fa under 17, fa under 20, fa under 23, fa local Black Stars ansa na yɛkɔhyɛ esi anim ase nkakra nkakra a yɛgain experience. So there's a lot of players here, we need them there no. Yes, wei ɛyɛ Emmanuel Agyemang Badu. Ɛna sɛ kɔkɔte ne nkane nkɔ Hearts of Oak ɛnso no, ɛyɛ ne aberanteɛ sɛ former captain ɛnamafo bi, aberanteɛ fa no Kwabena Boafo, ɛnso ɛni nkɔmɔ akra. Kwabena de tu yɛn anim wɔso kɔ Hearts of Oak a ɔmo haw a kyɛ sɛ ɛhɔ ɔmo nyinaa, ɛsɛ Samuel Bodu ɛhwɛ na ɛyɛ ho adwuma, ɛne sɛ defenders no sɛ lack of ɛyɛ communication ɛha ɔmo adwene yie papa, ɛsɛ ɔmo nkuta ahodie no, nneɛma ɛnkɔ yie. Yɛn koko tie nsɛm a ɛsɛ former captain ɛdɛmafo bi a aberanteɛ fa no Kwabena Boafo ɛde tu anim ɛnɛ anɔpa yi. Yes, little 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 mistakes bi wɔ hɔ no. Baabi sɛ ɔmo crash a na yɛ nice ɛyɛ a sɛ keeper no ɛna save o, na nka ɛnyɛ because ɔmo sɛ ɔmo crash, communication no ɛyɛ poor. Ɛno ne adeɛ a mihu wɔ Hearts defense, central defenders no. Yeah, because ɛno na Africa no ɛha ɔmo bebree. Ɔmo African yɛ ɔmo bɔ yɛ ɔmo free mu defensive blunders ne dɔɔso, nti ɔsɛ ɔmo work on that. Yes, ɛno ɛne nsɛm aberanteɛ no ɛde to anim no. Ɔkɔ so kasa ɔsɛ journalist fo a mowɔ Ghana ha, sports foɔ no titiriw, monyene mo ho na momboa Ghana Premier League no na mobɔ ho dawuro na afei biribia ɛnso ɛnkɔ yie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ghana Premier League no wotɔn akɔ abɔnten so a, nkurɔfoɔ ani bɛgye ho yie paa. Na afei yɛnka ɛyɛ players a ɛsɛ ɔmo atutu akwan so lɛ mu no adeadeɛ no sɛ ɔmo san sane ba fam na sɛ ɔmo bɛbɔ Kɔtɔkɔ no ase no a, yɛngyegye ɔmo so na yɛngye ɔmo bambamba na yɛmbɔ ngye ɔmo so na afei bia ɛnkɔ yie. Yɛnkɔ tie nsɛm a Kwabena Boafo ɛsan ɛdi ka ho. Journalist no, mo na football ni gya mo so kɛse paa, because sometimes no emu nuanom bi wɔ hɔ a comment bi a wɔn bɛka afa player ho no ɛnyɛ so. Meyɛ sure sɛ match yi Sule so ka ho na wɔn hype no ɛmaa ne yɛ saa so. Ɛfɛ ebi wɔ Kɔtɔkɔ, ebi wɔ Premier Division bebree a kadeɛ no nka ɛyɛ ba obi ba na ɔba fie na ɔstart ɔbɔ a, ɛna wanyi, ɛna wayɛ mmerɛ, ɛna ɛdeɛ nti na ɔbɛbɔ ɛhia no, ɛna ne ho kyerɛ no saa nɔɔma no ɔsi gyae ɛni bi aba. At least words bi a yɛ a mo use mo yɛ mo program a ɛma old players bi ɛnyɛ yɛsrɛ Sule ama ayɛ ɛyi ama yɛ nyinaa, clubs ne nyinaa, ɛna coaches no nso nya confidence. Old players bi wɔ hɔ na obetumi aboa maa mo nka sɛ yɛbɛkasa wo yɛbɛyɛ se no use no na ɛmmoa team no. Yes, wei ɛyɛ former captain ma Glorious Accra Hearts of Oak, aberante a yɛfɛ no Kwabena Boafo, ɛna yɛkɔ ɛkɔte ne nka no pɛ. Yɛde wusi na awia yɛba deɛ akam nyinaa, ɛno nso yɛbɛsan ɛde abɛpew so na biribi akɔ yie ɛde ama Kwabena agyenim ɛboa ɛnɛ anɔpɛ yi. Ɔbrempɔn Pakuare ɛna afei Foster ɛnso yɛ production na medin ɛde Kofi Agyiwi AJ. Ɛna sɛ yɛka ntoma bɔ ani de agodie mu nsɛm no ɛde bɛsom ɛnɛ anɔpɛ yi, yɛkɔ na afei ɔboɔbɔ fɛrɛ amanfo atoa so ɛde ama wo. Yeah.